So the Shimama Mamunina Moha Sompa 93.1. Yodamunina was and nay a February was on that also do. I think Premier near Dunum Sini. And somewhere there by near the Makotano Bini. Mampanya John Dramani Mahama dia to China Mano and Nim. So one was so maybe from one on phone sika. And Mesho Magana, Yujumedia would draw ye dimu. Sasona Mampanya Corno was Saturn and Mutu. Was I once so man no call and we hear Mudia. Now she was so cry Mudium Sunny Baya. Gary Sika Samo Abasan so as original and also. Yatasa Gana and I'm from paying for Babashia. Now one more to Cassa, Adia for my Gani Sika some Sunny Baya, not 2025 budget here. I bind Baba to Jano, and I'm a Pinua Bayan Shepa, a bit to me a comu. Now I know don't come my woman so the fears of Yaba, say special committee, ya. I just speak of Parliament power, yes, a woman Shamu for veteran committee, none wada, near course one or see and one so quasi and net. No one quasi china, na penny pabiaba, Yawa Baba Church and Samusa dear Dom Commander, you know, what for one so ye papa, and some Pinuaka, one yabo, one in Yanua. I will so yes, some Konya, the Baba so more minute no Makumako, a dear no so. Walk off Facebook and answer YouTube, Bunua. Yadam life for ho. I have Sompa 93.1. I found some new pebble working Kenya. What I call www.sompaonline.com. And something in our crucial Yaku and Wabenabi, not working Kanye. Yan fast Sadaman Makoya this way. Through Santa, woman at the 3 capsules at Tayachi. A fair with the quad and was asking to be a more to be your life. And Calado Homizo, Yadam Wasia and Sanda 21st Clinic. One of your sciatica aspects, Papa. I am Marian Fisa Cloud Internet in ye. The fastest internet in the world, and our express group on so abwa. Na I was your water to quite the aqua biata. What was all kubia? Me and Matana Sebakan can send me and some for Panora Santia Boa Benedict. Was some Mutia Mammy no. Me ding any. Akosia a Jewaka dia boating, and some nature Mwakasa any. Ghana Mampanya John Dramani Mahama dia to Jaya and Nei Warfare China adesiated to one more papa. Now Wakita Sika watching us what the chess and you make wow drum way kind of say investors no. So one may have been from way ye pa. San Sawa show my Ghana and China manua. Yami no ya kwa shia yenche ya say Susana was some yawadi no. And I'm soon was super ye. Says a wabasa China minor to Sana mono. Now I'm so the music about Baba Shagana ya dear moi. Above one mamma me and no one music as some at Miako ye pa. Now I saw show my Ghana. Mempampan so I baba drew wire to me cap. Wabra mining punt to obey China, my dear free moo. Was so funny I get a quacha. Our friends who could one sick as somewhere and nay, and Kakaka Crasa, so original and also Yakwa once and some machines I can see. Yet did you ma a woman Ghana Munina no. Ninina nam China mining so. And I am a baby PMU, and I'm soon to China minus some ye papa, Adamagana Maya, and they be up on to her. So I'm also family. Now a new ma would be a one more papa, so a baby be a Ghana Mabunya Biano. One much me baba yana sa, where I age media strong core and shemudia. Now China this year binum air dear University of Ghana, a sports stadium, and a can will be a momoton sa, after Ghana Mampany John Dramani Mahama, what in some way equatuja. Structural projects, trade, technology transfer, and investment in critical sectors such as the energy sector, health, and education. One of the most visible signs of our friendship is the growing presence of Chinese businessmen and women and entrepreneurs here in Ghana. The Chinese community here has contributed significantly to our economy, particularly in areas such as construction, manufacturing, agriculture, mining, and trade. And likewise, Ghanaian businesses continue to explore opportunities in China, thereby strengthening the economic ties between our two nations. As I said in my inaugural address, Ghana is open for business again.
And I invite our comrades, Chinese investor community, to look at the opportunities Ghana has to offer, and let's create a win-win situation for our two people. Abusiawo Ghana mampanye John Dramani Mahama ana yatene nkano. Na mampanye wi no wa mananso ho a. Ana baba to aso akire se amfa ho. Ana babi o magane economy no watete apropansam na akwakodru no aban bebo ne homade bia. Na wo na fam de sane yebaya. Wo magane economy no ebesan so asore gina na so. Wo se wom se bre wom no ye bre mu oden na so. Wo sra Ghana man so bia anta na chi. Maye yim kurasan se mra wo ya nimwo no. Emera no dɔso ye ya mrepa wono ye John Dramani Mahama no hunu ne sa ye betumi a ye bi diaboa sanse enka chikura cha na che na so pempen so ya du no ye ka se ye bo aboso no ya sasiesia e betumi ayeyisa. Celebrate tonight. Let us reflect on the deeper message of this festival. The world today faces many challenges: economic uncertainties, global conflicts, climate change, and emerging health concerns. Yet the light of this festival reminds us that even in times of darkness, hope must never be lost. It teaches us that resilience, unity, and shared aspirations can help us overcome obstacles and build a better future together. Ghana, like many other nations, is working hard to address economic and social challenges. And we're grateful for the support of our friends and partners, including China. As we move forward, we must continue to embrace cooperation and mutual respect, ensuring that the benefits of our partnership are shared by all our people. Just as Lantin, that when we stand together in unity, there is no challenge we cannot overcome. On behalf of the government and people of Ghana, I extend my heartfelt appreciation to the Chinese community in Ghana, culture, and our society. Today, we celebrate with you this night, not just as friends, but as partners in progress. As we light lanterns tonight, may they carry your hopes and dreams to greater heights. May they serve as a symbol of our shared aspirations for peace, prosperity, and continued friendship between Ghana and China. Abusione ya tene nkaya Ghana mampanyi John Dramani Mahama. Na ya tetesa Ghana bana wachimwo no. Wamane IMF mpanyimfo betena se ato kese na ya hye ekwan o ma Ghana yesika sem no wahya se pagya ne mutitiru ana 2025 budget ye no aya koma bosika Ghana ye betumi de djuma. Ye nyina nim sa bandada ne fra konya so no no IMF empanyimfo atena se aye hyedada na no nyina no ebaba boa o ma yie papa na eno ana ya tetiasa na wachimu no kia na kinhio to awiabo IMF mpanyimfo basa so ne Ghana aban asanso atena se bie na sikasem wo no wan ma hwemu aye hyehye na yankwa wo ma no so na na panyipa ya ba sikasem wo wapene mu Owura Prince Obriye Boa enkonkodi enkomo yera yamo ha o Sompa sunie Ejo so medofo na se wa bedru Ghana na brogo no aba wo ho minu apa me pacho mi okrum ha ayo yamo akwa abanso Ejo so amede you na yewura minim say watense ne sane ne o mesi bi kwasa na watwe mu Ghana yane IMF mpanyimfo basanso ahia titiru ana 2025 budget no watem wasem na wora so ebekwa ma oman no afa ne sikasam hwehwe mu ana o dedikai mame na wasemenchia na menchia tiefo ne ahwefo sede Ghana fo nyina anim no enhyehye ba kwa IMF ene oman yi adigu nkrata so ne se emfie miensa ana wo ba beso oman yasene na emfie miensa no emwo a wode ba beboa oman no every 6 months ya abusumi nsie bia no sika ye pese ode mayen no obeba no wabehwe de odi kai de mayen no ekwan ya fa so aye den awisu no ansa na we release sika no foforo e de amaye enti enye mra edi kai nie wachiefo bekai a last year May
IMF for a den buy. And somewhere September ni almost a den buy. Inti we na a tosom prince umu ba beni abe or mine abidin shemu abe review. Ye terms ya and that's and shaya umnu or mine yeah. My 3 billion US dollars no say ye this one. Na the ama we acquire strong quackers ye upon sister ya ayeden aba. Say ye ran an ado aban ananka or tesua e bianca womu bay kay normal one at womu babishimu. By or tissue e can send be nas or she bobby bria a bona or share yeno any IMM4 and some for an as agreement ya omu ye yeno any be a bobra kaka a sessa IMF eba no betanase sansana or mine eden the budget nasenes did the sikawa konhuma aba beto abonten enti say you can review ya omu babeyana eya ade a omu ye no emprano ekọ nanim bia enti mi ogide se we ya omu babeye so no omu nim die mu omu babo aban fofra waba ama ono so ne nhihye ya opese ode ba emagana fo eho ehin haru mu no omu nyina be factor no magye atum na de omu hwa oyi firi ho a emwa wo man no omu wa futuo bi a omu de ama aban no se de be ya wo man no ebeto aso no afa ne ntoma pefa enti Ghana fo nyina anya rewichemu se bibibia ebekọ toten bibibia bekọ toten na wano ankonkoba se bia aban sakra ya abasa no na aban no pese ne sikasem gina yie no womo nkasa atuo bi wo ho ma won san so mfamra na won fo wo hyesoronko bi ama meto Ghana yeso ana eno de eye bosha aban otisue ehye okay na de ama no enye me enha me bebre no se even po eye yera Dr. Mahmoud Baumia ana di tumi na se tumi ni kodi ni nsema enkaboya ye ken no so e de ahye Ghana fo se sa etuo bi a ebi di e-levy betting tax any de keka ho no omu nyina ahye bo se Ghana fo to abama wo ma omu beyi ayeden e de afi ho no na so watiefo beka ya afi 2017 a yera nanado ebedi akonya saa mere no na Ghana fo so any IMF ewo nkutahudie said afi mu ye won nkutahudie no na Ghana here a lot of revenue by aban dada no etimi ne IMF fo ehia eye engagement sikasem ba ano baba ye bebre ema IMF fo ema kwan ma etuo bi a ne afa ni nuisance taxes at the time no ye yifri ho ema ne boa ema oman ne fa ne ntoma pa efrai enti so atiefo beka ya after 2017 budget no economy ni mu high ema economic growth etimi koso trade any BB etimi eden ekoso etimi tidi se sa fi so no san hyehyeye ebeboa ama ban even though or kase obeyi to ni bia fi ho ba odin hyehyeye foforo begu ho a ebema adwadifo ebema timamufo obi aho atono na o man no anya sika ede abon ho bra enti sa hyehyeye no betimi ayasa de na wo kan se bia atuo bi won ma beyi ye free wo betting tax ni ade no mi wo gidie se said omampanyi gina simpies ehye Ghana fo nyina abono omu beyi bia firi ho but ohima amamenka emfanto aso se ema aban enyi etoyi mfiri ho because say a campaign or political promise I will share Ghana for me expect say oyi toya firi ho no odi bibi surunku bi beba ebeba abeboa oman ni nyina ebi ne de se aban eyi e-levy edi afiri ho a won pe kwan bi a oka che Ghana fo nyina nse se ye dwadie mu eye sikasem no yemfa electronic transactions do na enye den endidwa se de be ya omu di adwadifo omu di dwa no omu betimi adi no kure amade ama Ghana Revenue Authority se wotu kwan na okwa amanone a den so be wuso bi kuta physical cash ode ye den ode twa ade ubi bia wo to no amanone bia no electronic payment you don't necessarily pay tax on it at said the e-levy tie no nemom enam se wutua eka ede ama adwuma wura ni nti no ono ne mfaso de na oje no ema aban ni timi checking ne de a eda so na ne nsa timi yeden etimi ka ema eventually eboa
aman no enti me hwɛ sɛ carbon person yi e-levy efiri hɔ yi obepa pam bi so no promote that electronic payment system no said the ebeye a adwadifo bebra omu sika omu gie no omu difa sumase a omu ntuato ema aban no saa system no ebeba be check wo mu ama oman na timi afa ne ntoma pefra onfa saa kwanya so na onye bibi sonko na ema oman no total revenue mobilization enkoso na oman no so entimi emfuro enkogina baby pa saa anya ne saa no ofa ne se just a political rhetoric and as a campaign promise and or share Ghana for ebo and year free one for the campaign message ya me huni say enya dia ebeboa oman no enti year free one ompanim dia ne kwanfofo bi so emfa bibi mehyema ebema niema nyina akonanim eye ewo oman ni mu you read us eno bremia samu akwa babiem why I was your way, you're a prince, or bring a one year ten and can papa bonisika semua. Wabene mu ye papa pania tess, she would just on Kwana watch him Ghana buying the IMF from penny for Bessia. Now 1 more share out of 2 year, our horn, what boy munch your mocha cree. Na ya kwam Russia, Major Fee. And I know that your Speaker of Parliament are power, but your course from Koya, Womobabe, Shemu, Afa, a veteran committee, and what say, where you ya a see ya general was that also address, a real Chilekrama microphones, I would draw, and the tables, and a veteran committee in penny for Womoda, Jumando, one was say, young home. Na a young member, Koya, or no, sa special committee, ya Speaker Power, ye now come home. One more for Kwame and you do and she, Adia to just say one of them come on ya Junipa. And na genesia sonko one must see sa near titana near one other veteran committee no say ye Emmanuel kwasi badra papa no near why ya omobonyo shunti enya dia special committee no one besia se ne na one must see china no wasa nam na kwan so ano no esanse ohwem kura no a ase owura kwasi badra papa no wakwa kwagina ndc amanyoko no afa enye de obi kan wotie ande akaka ho ejisa dom kuma no kura tumi asigina yeseyia na no no ebetumi aboa amomayi yaka mamenka bi no ayi wom no yatumi de ayi adwuma yi pa na anomwo no na mrase badwani a wo kata abato ampeso so yira kwame aye jojoli gape wano soso ne Sompa kase di nkomo etrese de dom kuma na hyase a wono mo ye no wakasa ne bocho so a no obo akra ye nuanom asama omukano emfa on say e dey bias na omuka onaba bejira oyo Christoni oyo obia in parliament papa we in terms of integrity any bibia obia into a match him is somebody who is very religious come to know kwa dia ohun ye dia si enu na obeka na ono so won foresee obia na won fa asem bia nhye obia no say kasi enti yenianom they are just running away from their shadow and yenianom frustration election frustration because up to now they haven't come to reality said opposition because number no nim so be lose the election but nim say when it comes to parliamentary election be lose seat the frustration in addition to that committee nipa do our committee so 11 and our sector representative 22 in 15 and who you standing order no in terms of quorum for transacting committee meeting is half is 1/10 and 1/10 of 15 and year 5 and yeah confirm work committee no so more than 5 then I start it when nanu and yeah bibia niama ni nyina target honorable kuyeto ablakwa because of oral issues because kind sisu say you frustrate grilling any 42 it is enshrined especially the F says that we are citizen mrama okwanse obi say aban property I so protect them. We so almost started say a microphone any table yes penny and because of that we stood on our ground get state property. They always continue shifting the post. First, Omeka should say the next time see the third time see the chairman of the committee who are biased. If the chairman of the committee are biased, I don't think that representative committee who started human now minority leader instructing us free way committee don't want airing of the vet, they don't want the vet to go on air. Prefer somebody in camera. That they are shouldn't run away. If they think they have their hands are clean. He who come with equity must come with clean hands. Some
Omanye Bonibia, Omanye, let the Ghanaians here and let the Ghanaians be the judge. Why are they running away? They should stop attacking the chairman and stop those things they are doing because on the reality. Was one more Ghana for some fetches and Sanya Payakura. Ya and Chair one of the Duomono, Yabehu, a woman share Bijufi. All coming have been largely on my side, and the explanation I got to know is that some have been allocated their offices. They are trying to set up. Some too are trying to sort out their accommodation matters. As I talk to you, I have about 181 new MPs in Accra. They are trying to settle. So a lot of my new fresh MPs, this is the first time they are coming to live in the capital. So they are logistical, about 2 months to sort those things. But it's getting better. I'm sure the accommodation matters are being resolved. Office allocations, there are still some offices are still being painted as I speak. We also have clear difficulties. Some offices, the air conditioners are not working. About 3 floors. I used to be on the 5th floor. My aircon didn't work for like 2 years, so I had to go in for a standing fan, which I used for the past 2 years. If anybody who knew my office knew that I had a standing fan, it was because my aircon wasn't working. So some of these people, they have some difficulties, but I can assure you that from about the end of this month, things will stabilize. People have their attendance will be better. Accommodation, residential issues will be resolved. I was a majority chief whip Yawa Womra Shebujafia or Roxon, Nelson da Fiamaponi returning king. Now, Ora, I see a duke at a key, one no. Asante mante mwandi si amanyokona panyifomo kasadema womo no panyipa wano soka home pa emrebi atwamuo na wa assembly member ewo Old Swami electoral area and wode atu dwai wachasa nioma bi kwaso wo mobonyo so ya wo besere ncheche mudi afra asante mante mu mpanyifo a wo modanketa wode won ansene bi ya eno no akwakwa ya de a wo sene bi ya eno no akwakwa ya de a wo mobonyo so ewo party nim namso nti won besere mpanyifo so wo momra na ne kire yada so wo mu won ba bakasa ne yaka wo bia ema MMDCs Lester wo mde ko ne yi wo mu di free muo na fezo kura kasasie bi wo hono mo a wo mu ne won mo anka na bepem ne bebe biada enko so sa dasam yetia wa ye pese ye wura etia ne se abano ye se akwanya na ba obi apply ya call vetting committee ye wie no ye se ye shortlist ye wie ya ye mu bi edina fi ye so ye fi say ya Sompa no over the years from 92 anya say masom na ketua from constituency youth organizer straight to deputy regional youth organizer abepim 2015 enti mi hunu ye ntia wo se ye mi fi ye kwa ye say wo de wasom ye nam so kura na ye mu bi kura be ye party ma enti ye be ti wenye ye ne ko na me sore na afi de do say mo shortlist na mo yi mi afri mu a na criteria be na mo de yi mi fri mu I was a minimum. I was a million among Kayan, and a diaboto Yamuba. You see, Yana Media, Mr. Yura, regional minister. You bet you already have. On an abyss, your man penny and night, to see what region. On Frey, and one trade the Intia, Omu ye free. Na young, ni baby afi, Omudi Association. The United Mania behind the Sompa 2028. It is just around the corner. I can't believe it. Hi, baby. A big rally petition for national no money ade. But still petition no so yen team was in dia. Enti ye dia ne say omon frɛ yen said ye me kai 2014 ho baby. Ye contest say ye be me contest for deputy national propaganda secretary. Emma contest Sunday expect say on Prama regional minister no represent on free na no one here na buto yes sir we better say almost I was your way aya near akoso ewo NDC amanyoko no fema santemantemu ora sie do keteke na yetenin kan na yakodo me kwabenya bato mpeso so NPP kuoma ye fra won say concern NPP members ye wodo me kwabenya abato mpeso so anso de atodwa wase afie atwa mu abato yeto ye wi akire no do me kwabenya seat wo modane akire de ma NDC no warma kwa ko hwe petatakra mu ahunu say NDC anasa MPP amanyoko no constituency executives a won mo ho no
wɔn ka ho bi na ntwɔdeɛ no ɛba wɔn afa paa wɔkyerɛ m sɛ saa mpanyinfoɔ nyinaa no yɛade a wɔn ntumi ntu anamɔ pa amfa mmoa party no nti wɔn tena ase yɛ kokoasa ɛma wie kyerɛ koraa no abɔ mmoa na wɔde di dwuma no na party ne mpanyinfoɔ no apɛ sɛ wɔn yi bi no mu din firi mu de bi mu din bɛhyehyɛ mu nam so nti wɔn srɛ sɛ nyankoropɔn yɛ adom a abatwɔ sonko a bɛsɛ akɔ so wɔ party no mu no wɔn nyia saa mpanyinfoɔ biaa sɛ wɔbɛkɔ akɔgyina fɛ nso so MPP mpanyinfoɔ fam nansi fam na saa constituency executives committee no a wɔn ɔdɔm kɔ abɛnya no yɛnyi wɔn nyinaa san sɛ wɔn ka ho bi ɛna ma NPP amanyɔkɔ no ntwɛdeɛ kɛseɛ ɛba wɔn afa na ɛberɛ a na kuoma no ne nsɛmtwerɛfoɔ ɛdi nkɔmmɔ no Alhaji Ibrahim Frimpong wɔn na gyina kuoma no nyinaa na mu a wɔn nsɛmtwerɛfoɔ ɛdi nkɔmmɔ sɛ yi ama kokoi baabi ɔto aba ɛhɔ na ne papa to aba na yere to aba ɔmu to aba wie kan no walusu etimi busa mo sɛ professor makokoi wɔto aba ma ne ba no na yere no wɔto aba ma ne ana junior anka so to aba ma ne ho we na ɔsɛ Ghana for central for MPP for mu hu sɛ hisɛsɛsi junior makokoi MPP for yɛmpɛ no ɛna entire nation MPP dɔmi kɔbenya nyinaa so ɛmpɛ no sɛ nka MPP for pɛ na anasɛ dɔmi kɔbenya pɛ no a ɔpapa kyinkyim ne nsa de yɛbɛhyɛ yɛ kɔn no party no ho donti yɛ nyinaa yɛgye tum sɛ ɛnyɛ hwee yɛde ne bɛkɔ saa ɛsiane sɛ anyɛ hwee last election a yɛkɔɛ na yɛlidi alikum 25,000 ɛnyɛ 2,005 o 25,000 vote obi a yɛlidi 25,000 yɛto aba na anyɛ hwee yɛlusu koraa no anaasɛ yɛaho ne kɛse koraa no yɛhia 5,000 anaa 2,000 ɛno na ɛma junior tiri mu yɛ ne dɛ a ɔyɛ no adwo sɛ aba no a yɛato yɛyi na wie no ɔhia reconciliation bia yɛ maame adwo asafoɔ ayɛ ready sɛ aba no a yɛato awie no oni junior makoko yɛbɛka boma yɛ adwuma junior sɛ ohia a ɔka no ɔman FM video hɔ bɛtumi aka sɛ ɔtwɛn sɛ ne nua no ɛbɛto ne nsa afrɛ no dɔme kɔ bɛnya campaign yɛ na afei no me deɛ na menim sɛ campaign wɔ mu yɛ me kora last me fituma se ba mehyia wɔ mu St. John sɛ meka sɛ ɔmu tɔn waduro wobɛhyia wɔ mu no wɔ mu ne ɛkwa ho campaign so yɛnyɛ no saa junior makoko wɔyɛ lazy ne tirim yɛ no deɛ wɔntimi ni dɔme kɔ bɛnya anim sɛ wobɛdi dɔme kɔ bɛnya anim a adwumate a alikulum yɛ ɔba bɛsia house to house churches junior tifie na ubehunu onam samati ubehunu onam ka won ti say the auto dream campaign no me and do me kwa benya constituency any junior o magu ye nimase enti na ye ka kire his excellency junior makokoi ana ne papa senior makokoi say yesra no ne ba no de ba na national and region upcoming election next year 2028 election do me kwa benya say the mini and di ka e sa ro no ye here constituency executive bia e wa for ni national and region side omufa omuna emesha do me kwa benya na do me kwa benya constituency ya the biggest constituency if you akra nya me ya say last week yes e press conference international junior makokwe ehunu na nkofo say wa obeba ha bia no obeyi wa fira abo me pa cha ba ntoma first MPP na stronghold Oma press conference junior be ko wa yi omu nyina fira abo junior okwe na no ne papa e ba ha chena onje ne papa ni etu ono ankasa last week wa fra mi titi junior be yi na fira abo the delegate for ko be yi o fira abo enti ye yezuro hwe ye kasa ye ko age MPP asi ho ye ko age do me kwa be ya asi ho enti hisasa si junior ma ko ye seat do me kwa be ya constituency executive wo mu wa se wo ye delegate ni anasa wo do me kwa be ya ha na wo ni ma ko achi a onka MPP ho asem na bato omo ba I was your royal Haji Ibrahim from Pony Turn Canon and watching up and Yapana Manansoa. And now the Babato, a party in Panyphone one nim, so one more yabbing from was Sunny Abaya, and Pipia Mano Corner Basanso Dim Kunimubium, a wabato of fra, ever to anymore. Said yes, Yakam. MPP don't make a concern. Youth, your friend, yes, and any theatre, the brown card of Iran, say. Constituency executive, ye hear His Excellency Junior Makokwe, ye hear him, or Papa, on my free and fair committee no down. And now, on my report, Papa Biawa, yet the report, Amamo. You got a banner crash in India, one friend meeting last week. It's your friend when you lay out, Nayasema, the report of Fatima. I was your way, Alhaji Ibrahim from Pong, and you're turning Kenny. Na nyankropon ya domo a wachina
ana yɛwɔ animu sɛ council of state abatoɔ no bɛtumi akɔ so ɛwɔ ma yi mu apamfo yi a wɔn bɛhwɛ no wɔto aban ana ne mpanyinfoɔ ɛfo mfie nan ahodoɔ a ɛdi animu ɛho asɛm ana yɛkan na ndc kuo ɛma no group baako yɛfrɛ no sɛ youth for presidency national coordinator yɛ ɔwɔ mu ɛyɛ right Emmanuel Kofi Aguzi ɛna ɔde to akyerɛ sɛ wɔsɛ assembly members no sɛ nyankoropɔn yɛ adom wɔ abato a wɔn bɛto wɔ asantemantam no wɔn nhwɛ no man kwankɔ yi obiara a wɔn nsɛm fata wɔn tumi ani wɔn man no anim anasa asantemantam anim ɛnkɔnkɔ to abanfo bi anie na mmom wɔn nhwɛ nipa a wɔgyina brane nea wɔn nsoro biara anasa wɔkasa ɛdɔm tie no na anim wɔ fɛre a wɔbɛtumi ne mampanyini akasa adi nkɔmɔ asie ɛwɔ fam wɔ no saa nipa no wɔn yan wɔ asantemantam mu so wɔkɔ akɔsi wɔn anan mu wɔ council of state ɛno so ne nsɛm ɔpanyin wɔde to dwa kakra nie wɔaba so ɔkyena yɛ council of state no ɔmo contest na ade a yɛhu wɔ mu bebree ɛyɛ ade a yɛpɛ sɛ ɔman na atwe ɔmo atwe esi so ɛne sɛ yɛatete bebree sɛ candidates ɔmo gyina no bebree ɛɛka sɛ ɔmo de sika ɛna ɛbɛyɛ ebi sɛ sɛbi ɔmo mfa sika ɔmo pɛ sɛ ɔmo de influence amanfoɔ ebi a yɛdu Ghana ebi a yɛdu n'enye sika na yɛde yɛ ade o yɛpɛ ɔmo a ɔmo to ayɛ adwumaden ɔmo a betumi abɔ ɔman no mpuntuo ɔman no yie nti obi akɔkɔto president fo na ɔsi wodi sika ɛna ɛbɛkɔ manipulate amanfoɔ deɛ deɛ mehu ne yie papa nti yɛpɛ sɛ yɛsrɛ anuanom a ɛne adɔfoɔ a nkɔkɔto aban no sɛ ɔmo nhwɛ nipa a sɛbi ɔbɛtumi aboa ɔman no nipa a n'adwuma da hɔ nipa a sɛbi ɔdwe asɛmmemanfoɔ ho nkɔfoɔ a wɔto aba ɛma MP no saa nkɔfoɔ no nso na ɛto aba ma asɛmmemanfoɔ na asɛmmemanfoɔ yɛn ntua mo ka ba yɛtua MP no ka na asɛm bi si a community no mu a asɛmmeman na yɛfrɛ no yɛmfrɛ MP yɛasa MP bɛti na asɛmmeman na ayɛ sɛ adwuma no nti yɛsrɛ sɛ ka ɔmo a nkɔkɔdwen nkɔkɔto ɔmampanyinfoɔ no ɔmo kasa asɛm no ma ɔmampanyin na ɔnhwɛ asɛmmemanfoɔ na at least the community eyi kura na sɛ fan bi a ɔmo create ɛde ama asɛmmemanfoɔ na ɔmo so ɔtumi de ayɛ adwuma wɔ community no mu a fi sɛ ɛno betumi aboa nti yɛsrɛ asɛmmemanfoɔ a wɔkɔto aban sɛ mo ndwi sika ɔmo ndwi ɔman no yɛ I was our national coordinator the mind is where for youth for presidency or Emmanuel Kofi Aguzi Express group na ya kan for dia mawo ya say wada ya so wani so de no obota ya sa da che bi betu kwan wo be ko Canada US UK Holland Australia New Zealand Germany no akosua de akwaye adwuma bia hwe se woni Express group mpanyimfo be de nkomo wate kuma se wasafele ba one about Accra Kaneshi First Light free 0249 000448 0249 000448 Cloud internet and so you can for the amawo internet papa won joana boa 24/7 e bejana na so the amawo no ya cloud o CCTV camera installation digital security locks web hosting and nyoma biada afan internet won wa say obekwa cloud nchen e wo top high wo mo ne love fm din hwani mu 0202 699 110 0202 699-110 now through Herbal Center yone the three core capsules aba ayekoko masetaduro ukoko wayam timwa na asisi ade no ana three Herbal Center wo mu ni nkomai na kopa dodo mu netu anasa nkronkron mu ewo kwalena herba dan herba Mr. Anasa Pedank 0546 107 107 0546 107 107 siateka yade no 21st abusua wo mu na hwe wo laboratory center so massage ene machines ahodo a yede ye nipadua no mu hwehwemu ane ade wo mu branches ne dose 15 ne achi ogusunsu bie Kumasi Show vs Junction Obuase Council Quarters Accra Dome Market Sunya ne Nkranza Techima ne branches nkaya no behu wo mo 0540 311311 0540 311311 Mizo and 5G yadamu asia ensada a show overseas junction ebusua benya dodo mu no watu wo pa no de abetumi de serve wo party engagement outdoor na asia ayame zone 5G o na ya no wa hyene nso se wo de ko da no sane Sompa no ya tete ko
on shada hu ye ba bia eda no wo mo ane asesa firi ho a momode am obi domfo bi san scan ne biem emfa ma wo obenya life wo no mo pa no watumi ahwe ye san se ba ya ba no ye se ye baba som wo sompa na abusua no ma hye no so de ma ye se nyame ya dom a efiri wo chena de kopem ne fiada so no sompa 93.1 Kumase ya ye wo eye soame no ye firi soame no mo hotel ho no mo ano ne yakọ ehwa dabraka etia no ma hye no so de ma ye pa ento ankopem de fiada de na ye firi ha na chese ehwa ne ye wo nti wo payi a no aba ehwa dabraka ba bia 21st clinic wono no sada akro no wa mu na obehu ye wo panchemo ye aburo me de no so a na wafre I was 0272 660721 0272 660721 and I say 0207 156609 0207 156609 ye jena so na ya dan ho taw ye pa ye be ko fori kroma de hia wo so na no wata eja to ayi adankora makoma kodu miensa ama na se dworobe no won mate asem de ene de due first sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia be si ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrem hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu die bibidro ene besa yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hieye pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se kowunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de ye brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkunate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkunate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to King's Walk Heba ne Heroes Heba Accra Okechi Drug Lane Dani Heba Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Green Light Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Heba ne Bibidro Depot Techiman Sewa Heba Mampong etufo mfre 0550 19 1514 prekese powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu mu agiatum ei sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina bebeko menkrata krani ei eni me ma connection ma for den kofo sika aduane no wanya otedi musa no oh Express Group Adornment akwento ayefo opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and as a visiting so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amupese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and as South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure Akwa Kumasi Asafo Labor roundabout Hwa Accra and so Omo Carnation First Light Tama Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Omo Ahumachofo Iso 055 555 0067 and 0249 000448. Sompa
TV, Emma Aketiapa. Amakatiapa mpabusu adamu asaya to ansam na so na anano da jaye to adankwa makoma kodum yensa na ye fitwehia ewo forikrom gari factory hono mo awie kire no ada hyeram da na yetokotena won mo kasa fie so no yata samra so jani wo forikrom abato mpaso so won manya for Michael Edu won so aye ene nyamsum adwuma emenei wato matrese pillow anantade emo ane ade a wori akwakwacha adehye a wom ho kan ye ewomu na abro manyamfo ekodu no ne nsamtrofo adi nkomo no na wo ba ba kyerɛ sɛ ɛho pa sɛ ebenya afa attendance a wodo ɛwɔ ofori krom sanse empempi no ano sɛ kɔba sɛ gyato baabia na dum judgment ko no wo brɛ enti sɛ wɔn nya bibia tesa no aya na boa ama wo mutimi dum gya ne ntantam a wo bibia da ɛho enkoka wo mu ba ye wo hwɛ arehosɛm a asi wa ha se a say mu awrama ye yie say ye ma me anche bia ye besra omo wo fie ha se na hwe fie ba nipa wo fie aho kekawa na nani nyina hyedrebe omo amfa bibia wa ha se say omo niam nyina hye emu ye yie pa na me wo mra hye bedwam na meteye say asem se na ato ye maame nti ntempa enya hankwan so eye adwase ha se yani anwaga timeti ene wo se me ba na me de mani ebehwe fi na ye hwe na ye ba be so abusuafo mu nti ene ye ba se ye ba be cheche omre ya ba be so omu mu ya be pepa omu ni su ti de ye mattresses ne niam kakra ba be support abusua a wa ha se o ma hwe omu niam na ene ade aye se ne se aban be ye nhihye ya se gya hihye ba se ya ye betumi de aboa eye abusua no ani nipa na ebe hwere niam na efi se egya hyehye ebo oman ne kaye pa pese obi abo bra asa na nimu mfifiri na egya pade a waye nyina na da akrope na egya no ahyehye na ebi on so egya hyehye ne ba obehwe na efi obi mfom so ebi akwaye obi bi afra na asin pese obi na ahye da akopagya ato obi dan mu se ye nhwehwe mu ne ehu ni nyina wo se ho asotwe ne tumi ye kese wo hwe na se niam egya hyehye si wo kantamanto ene Sokoban Wood Village ene mia so ame magazine ni adede keka ho a che se ha o man ni yi ti e was Sompa free oh free Sompa FM and TV and Makatiapa Sompa dia sasiso emeni Sompa 93.1 Ajuma yesini ni aketi enti usumwa sumyo abuna bema wanya aketi apa ewa sasiso ewiasim mubasum na wasum ye die fanyina masa wansum bisa usum ye ma se gya hyehye ba se ya ye betumi de aboa eye abusua no ene nipa na ebe hwere niam na efi se egya hyehye ebo oman ne kaye pa pese obi abo bra asa na nimu mfifiri na egya pade a waye nyina na Abusia waya mrasema jani owo for koma ba twampa so won monyamfo Michael Edu no yate ne kana no akire no assembly member yo for Krom West electoral area won monyamfo Joshua Ofori won so bompanyifo abaso
as I say, it was very unfortunate. I mean, around Bay one, and it say, me man tell me say, and in 10 times, so me by semi by my baby boy, said the bear, it me a boy.